Hello, abusuafo yɛhyia ɛnɛ nso biom megye de sɛ ɔdom ankoma adom wo ho yie ɛnɛ. Abusua ɛnɛ nso ɛyɛ da a otwari ampɔn ɛde adom yɛn. Sɛ ɛnɛ ne da yɛdi kan a wabɛto yɛn ɛwɔ apawa yi so ha. Aha de nneɛma abiesa bi ɛna yɛsua. Na afei yɛtutututu yɛn ho fo ahyehyɛhyehyɛ yɛn ho nkuran na yɛtumi apem akɔ yɛn anim. Sen sɛ nea na ɛnra a yɛte no. Yo, ɛnɛ asɛm ne ti a yɛbɛbuobuo ho na yɛde ahyɛ yɛn ho nkuran no. Yɛato ne din sɛ, so wotie wo mu kasa anaa? So wotie wankasa wo ne anaa? Abusua, ɛye mapa sɛ, ɛbra no nyinaa wotie wo ho wɔ nea wo ho ɛreka akyerɛ wo. Ɛfiri sɛ, si yɛyi nipadua yi esi nkyɛn a, woyɛ wo kra nankasa ɛne ɛne a ɛne wo kasa no, ayɛ a na nipadua no ɛntimi ɛmfa nyɛ adwuma papa. Na ɛna a yɛwura ɔbosome foforo mu yi, mebisa sɛ wotie wo ne anaa? Ɛne na ayɛ a wotie no, so ɛhyɛ wo nkuran anaa sɛ ɛtwe wo kɔ w'akyi. Sɛ wobɛtie wo ne de a, ɛne na mehyɛ wo nkuran ɔbosome yi sɛ, botae bɛn na wode sii w'ani so afei? Na botae a wode sii w'ani so afei, ɛne a ɛne wo kasa no wotie anaa? Ɛyɛ ne a ɛhyɛ wo nkuran. Ɛfiri sɛ anamontu de ɛgyina yɛn ankasa yɛn ti mu adwene ɛne yɛn ankasa anamɔn a yɛtu ɛne nipa a yɛne wɔn etu anamɔn. Ɛno nti sɛ wo ne ɛrehyɛ wo nkuran de a, na me nso merehyɛ wo nkuran sɛ, pem kɔ w'anim. Na botae a na ɛsi w'ani so afei bɛkɔ na wie no, na wapem ɛne no adi mpɔmpɔn so sɛnea ɛsɛ. Sɛ wotie wo ne a, wo ne hyɛ wo nkuran. Ne yɛbɛyɛ dɛn mpo ne yɛhu ɛne a ɛhyɛ yɛn nkuran. Sɛ wasɔre anɔpa yi, ebi a w'akyi, wo dwonku, wo kekaw nyinaa yɛ wo yaw. Ɛno nti na nea anka ɛsɛ sɛ woyɛ nɛ na ɛboa wo ma wotu anamɔn wɔ w'abrabɔ mu no. Nneɛma yi betwitwa mu ma woka kyerɛ wo ho sɛ, ɛnɛ de mentimi nyɛ. Na waso nso na ɛreka kyerɛ wo sɛ, ɛnɛ de sɛnea me dwonku yɛ me yaw, sɛnea me kekaw yɛ me yaw yi de, nea mepɛ sɛ meyɛ no, ɛnyɛ ade a metimi ayɛ. Yɛnka hu sɛ, ɔkyena nso wo dwonku bɛyɛ wo yaw, wo sisi bɛyɛ wo yaw, wo kekaw nso bɛka ne ho. Ɛno nti, mehyɛ wo nkuran sɛ, sɛnea wo honam dua no ɛreka kyerɛ wo ɛnɛ biara, ma w'adwene ɛnsipi na hyɛ w'adwene den sɛ, nea ɛte biara ɛnɛ de botae ɛne anamɔn a wopɛ sɛ wotu na wotumi de bɛn nea wopɛ sɛ woyɛ no, ɛnɛ de sɛ nsu tɔ, sɛ wia bɔ, sɛ nhum retu, sɛ mframa na ɛbɔ, wobɛtu saa anamɔn no. Wotie wo ne anaa? Na sɛ wotie wo ne a, wotie ne dɛn? Ɛnɛ yɛ asɛm ne ti no ɛnen. Wosɔre anɔpa yi na wo ne reka kyerɛ wo sɛ, frɛ asemasi anaasɛ frɛ ɔbɛnten. Anaasɛ ɛnɛ mpo de email yi, mensɛnde email yi nkɔma adwuma yi a mede my application ɛkɔma wɔn yi. Wosɔre anɔpa yi, wo ne kaa saa asɛm yi kyerɛ wo. Wo kra kaa saa asɛm yi kyerɛ wo. Nanso, wotu gu yi, woamfa nyɛ adwuma. Wosɔre anɔpa yi, wo ne reka kyerɛ wo sɛ, wo kra ɛne wodi nkɔmmɔ sɛ, texe asemasi anaasɛ ɔbɛnten. Nso, woamfa nyɛ adwuma. Na mmom nea wokae ne sɛ, ɛyɛ kakra na wobɛyɛ. Ade nkyeeɛ, ade kyea ɛna mɛyɛ. Oh, me phone no kora si charger, nti charge a ɛna mɛfrɛ no. Oh, ɛyɛ kakra a mɛsan afrɛ so nipa yi.
wote hɔ dɔnhwere baako dɔnhwere wabien ana ɛne no sanka kyerɛ wo se frɛ asɛmasi mebisa sɛ wode yɛ adwuma ana yɛne ɛne yɛn kasa ɛwɔ akwanya so bebree nanso yɛmfa nyɛ adwuma mebisa me ho sɛ denti mebisa wo sɛ denti ana wo kra ɛne wo kasa a wɔmfa nyɛ adwuma no na mmom wotu asɛm no hyɛ da sɛ ɔkyena anwummerɛ ɛyɛ kakra na wode bɛyɛ adwuma denti a so ɛyɛ nihaw anaasɛ ɛyɛ yɛn ho a yɛnyɛ ndi sɛ yɛpɛ asomdwie ne yɛpɛ anigye ɛwɔ yɛ abrabɔ mu di a ɛne na saa ɛne ketewa no a ayɛ ne yɛndi nkɔmmɔ no ɛsɛ sɛ yɛde yɛ adwuma ɛnɛ yɛntoa ɛma nware bebree nea mereka akyerɛ waa ne sɛ wo kra na ayɛ a ɛkasa gu wo ti mu no ɛkasa na ɛgyigye so ɛma wo so wo ti bi no fiase fatu anamɔn fiase na tie wo kra fiase fa yɛ adwuma na ɛntwe sɛnea wadwene ne wo kasa no ɛntwe ɛmfa nwɔ fam ɛfi sɛ ɔkra na ɛda wo mu no ɛnimu ɛsen sɛnea wo nipa anaa wo su ɛsusu no ɛnɛ merekae wo sɛ wo ne wo kra ɛne wo kasa na sɛ ɛne wo kasa a wotie wote wode yɛ adwuma wotu ho anamɔn na wotu ho anamɔn no akɔsi dɛn wantie no nso ɛkɔsii dɛn abusua merekae wo sɛ wo kra ɛne wo kasa abere biara ɛnɛ a yɛsi ɔbosom yi mu yi fa ka w'adwuma ho hyɛ ne nso sɛ mmerɛ a wobɛte ani bi wɔ w'asom no ɛwɔ wo ti mu no wo kra na ɔpɛ sɛ wopagya wo edu mpɔmpɔnso a ɔpɛ sɛ wodu ɛno nti sɛ ɔhyɛ wo sɛ frɛ obi frɛ asɛmasi anaa ɔbɛnten kwan a wotu yi entu kwan a wotu yi ɛsɛ sɛ wokɔ na a yɛkɔm na tie na fatu anamɔn na ɛno ɛna wo nhyira wo yiyedi ɛna wo nkɔ so ɛwɔ yɛfrɛ me Efia Gyemfoɔ Ankra mewɔ ha sɛ mebɛkae wo sɛ wo kra ɛne wo kasa yɛaso na tie wo sɔre anɔpa a ɛmfa w'ahomatorofo no na mmom tena ase kom ɛwɔ kom yɛ mu na tie nea wo kra ɛwɔ ɛka kyerɛ wo mpanyinfo se asopa ɛnkyɛ asɛm te aha ne yɛde mu bɛsi ɔdoma nkoma yɛ adom a yɛbɛhyia wɔ mfikyiri n'akyi bye bye